Adeɛ nso bucket n'ase no yɛbɛhwɛ ne yɛso yɛde ahoro yɛn n'ase. Deɛ wɔ mu ne sɛ yɛbɛkyea ɛyɛ mmea me wura, sɛdeɛ me panyin di ka kaeɛ, kurowura Nada Roma nti ne yɛte baabi. Nyame ɔnhyira no, ɔne n'ahemfo nyinaa, ne mpanyimfoɔ nyinaa. Nyame ɔnhyira mo. Asanteman nso so, Nyame nhyira wɔn. Ɛntrɛ nkɔ Ghana afa na nyina 16 regions no, baabi biara obi atie yɛ TV so ne ade nyinaa, Nyame ɔnhyira ɔman Ghana. Me deɛ, madi kan aka sɛ, sɛbio, yɛbɔ dam a yɛbɔ firifie. Ghana ɛɛdɛ paapaapaapaapaapa. Abibire mu ha, Ghana ɛɛdɛ, ɛyɛ kama papapapapa. Kwame, sɛ woda atama apɛ na asɔre o. Nti saa kuro bi saa no deɛ, ɛdɛ. Nti mpanyimfoɔ bu bɛ bi na ɛyɛ me papa Kwasi Ampofo Agyei a wanya ne baabi korɔ, ɔto dwom bi wɔ sɛ yɛnyɛ ne yɛtie yi na yɛyi a ɛyɛ ma yɛn ankasa ankasa. Kwame, Kennedy Ɔhene Agyapong deɛ, yɛsɛ yɛka n'asɛm a yɛnwie da. Delegates a yɛka yi, wɔn nim fɔmfoɔ no nyinaa nim, NPP foɔ mpanyinfoɔ nketewa, akɛseɛ nyinaa, wɔn nyinaa nim asɛm a mpanyinfoɔ de agu edwa yi. Na ewiase ɛba de sei a, ɛyɛ a na obi mpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ no na sɛ bio wanya ne ntɛntɛm soɔ. Nanso so yɛn no a kakra a mema bɛhu no deɛ, ɛsɛ sɛ meka, ɛsɛ sɛ meka. Kwame, mekasa a mekasa nyinaa na mekasa kyerɛ ɛyɛ NPP foɔ delegates a ɛwɔ baabiaa a wɔn hwɛ yɛn 16 regions no a wɔn na sesei no wɔn ka bi a ɛyɛ yie no. Wɔn nim Kennedy Ɔhene Agyapong dada, wɔn nim ne dada sɛ papa wei paa deɛ, yɛpɛ obi koraa ka yɛ asɛm akyerɛ no koraa aduru mpanimfoɔ anim anaasɛ yɛtie wɔn asɛm a wosan no ho a, na kyerɛ sɛ asa wɔyɛ nipa a. Kwame, hwɛ, me follow no, mesɔ TV no, ɔte hɔ a wɔtumi ti ne suo yi handkerchief su nyinaa ɛma ɛ ɛ youth no ɔman yi mu. Na hwɛ o, Kwame, obi a woyiyi sika twitwiri de biebie nnwuma sɛ Ghanafoɔ mmeranteɛ ne mmabaawa bɛnya bi ayɛ no, saa nipa no ɔpɛ ɔman no danfo kɛbɛyɛ a anka ɔman no aduru baabi a ɔno ankasa wobɛhu sɛ o sɛsɛ deɛ, ɔman wei deɛ, ɛmu nipa nyinaa no, sɛbi, obi anya ne biribi a wɔyɛ dɛn wɔreyɛ. Sɛsɛ deɛ papa yi hwehwɛ no sɛ ɛsɛ sɛ aberanteɛ ne ababaawa biara no wawie ne sukuu o, so onwie ne sukuu o, onya ne so ɛne ne deɛ sɛ ɔman ba. Nti Kwame, me ba me ba ha sisi a no deɛ, mebɛka no sɛ mesrɛ delegate no. Madi kan aka dada, madi kan aka no, mɛsi so wɔ ha sɛ mepa ɔmo kyɛw, ɔmo me yɛnye yɛto aborɔ ne yɛnye ngu yɛyam ne yɛakɔgyina baabi aka sɛ yɛhunu yɛ anka na atwam dadadadadada mfie sɛn. Mesrɛ wɔ mo, aba ne sɛ deɛ obi abɛka ne onim, but monim nipa no a yɛka no asɛm sɛ Kennedy Ɔhene Agyapong no, muni no, monim sɛdeɛ ɔwɔ tema ne ɔdɔ ne ahofama de ma party no ne Ghana ankasa. Ghana ankasa, hwɛ deɛ yɛkeka keka yi, hospital ɛ ɛ wokɔ 37, nneɛma a wɔyɛ ne hɔ yi, gyi wɔyɛ ne hɔ yi, sɛbio Kennedy Ɔhene Agyapong, ebi a na ɛnyɛ dɔmpemfoɔ ɛna ɛbɛba hospital yi mu aba bɛhwɛ saa wɔn ho yadeɛ wɔ afidie mu o. Ba wɔsi wɔyɛ bantomani ampa so so ne nkwalaa abere mu nyina bantama na wadi agorɔ, watena bantama. Nti hwan ne sɛbi Kumasi ni na hwan ne ɛɛ ɛyi? Nti mi deɛ meka kyerɛ delegates foɔ no sɛ mesrɛ wɔn, agya ko ansa na mbɔhu sɛ baabi a mede me nsa kyerɛ mu nim ma memfa wei mfa mu kakra. 2016 megye taa m'ani ase bɔ ho dawuro sɛ free SHS, nti no mesrɛ mo a momma Nana Addo Dankwa Akufo Addo mmra. Ampaa ɛberɛ no wie du no, ɛbaa so mekɔdaa n'ase sɛ waama me so m'anim anyɛ dɛn ɛngu ase, firi sɛ megyee din no ɛnyɛ mfie ketewa. Nnipa nim anhwɛ yi a, na afei akɔfa nneɛma nsɛ ɛde aba. Nanso so wɔyɛ free SHS no ma ɛnnɛ obiara ani agye, ɛngui, ɛdɛ wɔ hɔ a ɛyɛ adwuma saa. Na masa aba sɛ 2024 wei deɛ, yɛnim ɛne nipa a yɛde ne ba no deɛ, ɛne Kennedy Ɔhene Agyapong. Bɛrima ba, ɔnsi nsuom ansa na waham. Yɛnim no sɛ ɔbɛyɛ na ɔbɛtumi so ayɛ. Kwame, kuro wei, kuro yi mu bɛte a, na kuro yi mu ɛbɛyɛ fan a, sɛbi ɛtɔ da a, ɛyɛ a ne nyina gold, nyina timber ne bauxite ne diamond ne cotton ne cocoa ne coffee ne manganese no so o. Papa wei dream a wɔde bɛkyekyere ɔman no, ebi na Dubai foɔ de akyekyere hɔ sese. Anisoade hunu na ekita no. Ah, me se O, saa. Dubai.